Abusuafo me mamu nyina kwa babiem. Afe mpimienu ene aduonu baako na kogu. Yewura mfimpimienu ene aduonu mienum. Yasan ahia biem. Aha eye titu bi kire. Fashi wadwum se edin no nsesan. Midin ede kofi kakare mene teacher Kantanka. Yasan atoa wo mfiemfiem, yatoa wo abrochire, babi a wo bia yatoa. Sa unim se yehia se amaka jo se na yesua de. Ebraso yesia yesan ba besua de biem mpanya ka me ate ase se so bo nanan ma unya de ho ban a edane ajapade ede ma ho eno nti ana tetu bi kire ewo ho afiwe ya yewramu yi ye de anigye ene osibo ana ebro ne senti ene se santehima na kunadu yad mo toso miensa bedi ade ogefo bosumi a edi animu mu da toso edunsia na wodi mfie num ewo santehima adwaso nipa bebre na ati din santehima no na mombusa ho se den na onim fa santehima ho eno nti adam ne teacher Kantanka ye hia wo hase se de bia ye no se ba amane amamre nyeman kakra bia e kire ye na adwene e fa santesem ho no na ye dwan to ano na wa kire yen enne yen komo twetwe ni nyina egina santehima so ni mfie num e wo santehima adwaso na hwanpo ene santehima Kantanka me akwa badiem ejo so ai bro sade da bia ye no eden so yasan ahia na enne nipa ye de ni si ho ni aka ne ho asem ene santehima na kunadu yadoma otoso miensa na ni mfie num a obedi no wo santehima adwaso kamya be kasa abenwa na ye hima adwa idie ni mfie num a odi no wo santehima adwaso eno na ye pese wo ye na ye hunu bibi efa santehima ho na ye hunu nieman kakra bia yen mofre ya ye be yinim teacher eno nti na yaba na wadama mamenhwe meni mahwefo nyina ye nhwe santehima di ade mfie num ni afibem busumi bem anusai ana ohima usai ana unsai jadi kan no ye de ni si ade so ne da no ye memenda da ayi kotonima na busumi enum da tosu nsia mfi mpemaduonu ene nson emu ana 2017 ndi memenda 6 May ya friend okotonima 2017 ana ye did see adwaso ente yenhwe ye di santehima mfie num eda na de ama no de santehene pe ana wo ye senya sa de anka bi anka be hwese nka je se menum ani susu se bia odi mfie num enti sa brenum na anka bi anka ye bedi nanso de santehene pe se de bia meka no ni din ba ko na na me ba no kuntun kantamboho won no ye kuntun no ayo kantano ayo boho yenhwe hwan ene na kuradu yadom na kwadu yadom na odi ka kan na oni santehima ya otoso miensa ayi na kuradu yadom otoso miensa ndi ono ne santehima sisi yo afi ye mfin komo twetwe na se na kuradu yadom a otoso miensa e kire se ahima ni biaba ibiako ibiaba ibiako na kuradu yadom otoso miensa din no ja bua me na ise na kuradu ni ba ko aba mienu aba miensa aba na ane anya we ana ono ana ope no fa asade no yo se na kuradu otoso miensa de a na je se mienu adikan abadada ensa na ono betoso miensa okay me da se afi yenhwe santehima na kuradu yadom santehima na kuradu yadom otoso mienu santehima na kuradu yadom otoso miensa afi yemfiase mfise santehima a wodi kan ewo asante ahima kunwanum prof one hwan yo de odi ka ba ene na nyako kusiamwa
deɛ ɔtɔ so mmienu nana ntim nkatia aba mo nti sɛdeɛ kɔ no ana ɛtoatoa so ana abɛdu wei so we mame fa we nhwem na nti na Santehima ɔtɔ so ɔte so sisi ɔne Santehima ɔtɔ so sen nti wei ɛtɔ so edunan kyerɛ sɛ Santehima aba kɔ de odi kan na ɔtɔ so wei a ɔwɔ so sisi yi Nana Kwadu Yiadom a ɔtɔ so mmiɛnsa yi ɔno na ɔtɔ so edunan okay afi yɛnhwɛ yi ɔhene yɛde ɔhene si adeɛ so a yɛka sɛ ɔhene we de ɔsai Santehima ɔsai yo yɛn akama mu nyinaa deɛ ne titiriw asantema mu ɔhema nsai ɔhene na yi ɔhema ɔhema nso ayi ɔhene deɛ ɔsai na ɔhema bia ni hɔ a ɔsai ɛwɔ asantema mu nti sɛ baabi wɔ hɔ na sɛ ɔhema bi ɛkɔsai a ɛnyɛ nkaniwasɛm ɛna ɛnyɛ asantesɛm sɛ ɔhema bi sai deɛ ɛteɛ ne sɛ yɛyi na wie no yɛde na kɔkyerɛ na amanfoɔ sɛ ɔhema a yɛyi no ɔnie ne din nie ne yɛyɛ ano no ɛyɛ fisɛm ɔhema ɔna abusua no nyinaa si ne naaso nti ɔno no ɔnsai yɛtɔ so biemu ɛwɔ swaeɛ no ho ne sɛ swaeɛ no yɛ sogyafoɔ nsɛm ana Asantema no a yɛkyekyere no nyinaa sɛ sogyasɛm mu nti woswae deɛ a na gye sɛ wotumi tomra ɔhema ntomra ɔhema nti okoswae a na ɛkyerɛ sɛ wo maame ana wo nua ba so ɔyɛ wo nua ba wɔ yɛdeɛ wɔ ba pɛ ɔyɛ wo maame ɔhene a wɔwɔ so no ɔyɛ wo maame na wo maame na wo ma na kɔtomra oswae a na gye sɛ wotumi to ne ntam wakeka bi nti no ɔhema nswae na wato ntam aka kyerɛ sɛ yɛhyia ɔhase a na yɛsua deɛ megye sɛ nnɛ ne de di kan a wate saa nneɛma wei ɛkyerɛ sɛ ɔhema deɛ ɔnsua bi sɛ ɔno na abusua no sɛ de kyɛ kantanka ɛka no wɔyɛ sɛ aha wei nka me kɔhyɛ ho koraa boa me wɔ ha sei nso yɛ da ɔhema ne ɔbaa panyin mu tija boa me wɔ ha sei nam sɛ yɛdi na ahema ho nkɔmmɔ boa me ɔbaa panyin ne ɔhema yo Asantema mu no yɛahyehyɛ dibrɛ ɛna nketewa wɔ mu adantam wɔ mu ɛna akɛseɛ wɔ mu ɛna akɛse paa wɔ mu ndi yɛka ne kɛse paa de a ne kyɛ sɛ yɛka ɔsantehene anaa Santehima asɛm ahema no ɛna amanhene no ɔmo ahema yɛgye sɛ aman ahema no ɔmo na Asantema mu de yɛfa ne sɛ ɔmo yɛ ahema ɔmo akyi no ɛna abrempɔn so mɛma abrempɔn aba nti yɛba na mmaa mu deɛ a na nka yɛbɛka sɛ ɔmo yɛ abrempɔmaa yo na abrempɔmaa no akyi no abrempɔmaa no na ɔmo duru baabi a amanhema no wɔ a na yɛate ɔmo homa so kakra yɛde ɔmo aba sɛ ɔyɛ ɔbaa panin mmerɛ a ɔmanhema ɛwɔ hɔ bi no deɛ ɛne yɛnka sɛ ɔyɛ ɔhema nanso no mmerɛ dane no na ɛno kɔba sɛ ɛsɛ sɛ ɛnoɔma ɛyɛ mmerɛ kasasua mu koraa na ɛsɛ biribi a yɛka bi ayɛ mmerɛ nti sɛ onipa no kuro nko a na ɔhwɛ so deɛ a yɛne a ɔhwɛ yɛ so no deɛ mpempi yɛfrɛ no sɛ ɔyɛ ɔhema so na yɛfrɛ no hema a nsɛ hwee kyerɛ sɛ ne kuro din bata no enti ɛbɛm yɛhu sɛ ɔhema a yɛka n'asɛm no sɛ mampɔhema wɔ hɔ na sɛ mampɔhema ne berempɔmaa nso wɔ hɔ a yɛka sɛ bi a adwira hema a ɛnsɛ hwee ɛfiri sɛ yɛde adwira no bata ho nti mmerɛ du sɛ nka bɛyɛ a nka nananom ɛnyɛ mu na yɛmfrɛ obiara hema ɛfiri sɛ ne kuro din bata ho nti ne kuro ne din bata ho deɛ a ɛneɛ na akyirem sɛ wo no a yɛka wasɛm no wonyɛ ɔman hema na mmom yɛ ɔhema ayi kuro ɔbrempɔma nti nanso nananom ahyehyɛ agu hɔ firi tetetetete nti na ɛnɛ woyɛ no sɛ sɛbea nya ado wodeɛ no wɔ fam a nananom mpɛ sɛ
wobɛfrɛ wo ho ɔhemaa ɛbɛ sɛ baabi a waduro no wokɔ okuro mu a wobɛtumi afrɛ wo ho ɔhemaa na mmom wobɛfra ayi nananom a wɔyɛ amanhemaa no mu deɛ a na yɛ sɛ ɛda nso sɛ wo deɛ no ɛwɔ fam kyɛn wei deɛ ɛhɔ na ɔbaa panin sɛm no ɛba mu nti yɛ sɛ woyɛ ɔbaa panin anoa ne ɔhemaa na mmom ɔhemaa kumaa obusua makajo sɛ yɛhyia sɛ yɛ na yɛsua deɛ aha ana nyansa ne nimdeɛ wɔ titi obi kyerɛ sɛ yɛhyia sei na sɛ teacher Kantanka ka me ho a menim sɛ nneɛma bebree na yɛsua nnɛ megye di sɛ wobɛsua bibi paa afei yɛnhwɛ teacher Kantanka wadama wama yɛhu sɛ te Santehene te sikadwa so a ɛne Santehema nso wɔte dɛn so sikadwa no ɛyɛ Santeman nyinaa deɛ ɛna Santehene ɛna yɛde no ɛbata sikadwa ho ahema no nso ɛyɛ Santehema no ɔno nso no deɛ no yɛ dwetedwa sikadwa ɛna dwetedwa nti Santehema akonnwa no ɛyɛ dwetɛ na dwetedwa no yɛbɛka yɛsua asantesɛm a bɛhu sɛ sikadwa ni hɔ a ɔhene bi ɛwɔ Santeman mu a yɛsɛ ɔno nso ɔte dwetedwa so ɛyɛ mampɔnhene ɛno yɛ nhemfo wofiri sikadwa so a na wokɔ dwetɛ so na Santehema adwa no deɛ ɛno nso sɛ w'ani ahu daa anaasɛ ɛnyɛ adeɛ a ɛhyɛ kɔkɔɔ mu ɛduru mmerɛ bi a ɔmoyi baabɔnten wobɛhu sɛ dwetɛ ɛne yɛde ayɛ yɛde abrambram no anaasɛ yɛde asiesie no ɛnso ɛyɛ dwetɛ teacher Kantanka wadama wama yɛhu sɛ Santehene te sikadwa so yi ɔtena apakam Santehema te dwetedwa so yi opia bɔnten a ɔtena dem ahema nyinaa yɛ nka sɛbe wɔn mu bɛforo apakan no wɔn mo deɛ no wɔn tena biribi mu na adeɛ a wɔn tena mu no yɛfrɛ no seko na saa seko no yɛsoa no wɔ yɛ tiri so nipa abɔ kahyire na ɛda ne tiri so ɛna ɔhema ne tim ahemfo deɛ no wɔn da ɛda nipa kɔn ho wei na kyerɛ wo sɛ yɛn akamfoɔ asantefoɔ titiriw no mmaa no ɛna biribiara gyina wɔn so nti mmaa yɛsoa wɔn seko mu no yɛso wɔn yɛ tiri so ɛna mmarima deɛ yɛso wɔn yɛ abati teacher Kantanka wadama sɛ yɛbɔ Santehene adwadin a yɛtaa ka ɔsɛe ne puku adwa ɔsɛe ne puku adwa na sɛ akonnwa no din no Santehema nso sɛ yɛbɔ din Santehema nso na akonnwa din ne sɛn yɛka Santehene adwa ɔhene biara adwa no yɛ na ɔmofa ahemfo ɔmo di ka ba paa yɛ kane paa no ɔmo na yɛ na ɔmo de ɔmo din ɛto akonnwa no so ebi wɔ yɛ baako pɛ ebi wɔ nso a mmienu ebi koraa yɛ mmiɛnsa na mmienu na yɛ na kya dɔɔso nti wofa Santehene adwa no a ɔmo ka no sɛ ɔsɛe ne poku adwa ɔsɛe ne poku adwa no gyina hɔ ma Santehene ɔsɛe tutu ɔne ɔsɛe no ɛna poku no yɛ Santehene poku are odi kan ndi wɔn akonnwa no yɛato din ɔsɛe ne poku adwa yɛba wei nso a ɛma Santehema adwa no a ɛno nso yɛ Nyaako Nkosi Amoa ɛne Kwadu Yiadom akonnwa anaasɛ adwa nti ɛno a ne sɛ wei mmarima no deɛ nie na mmaa no nso deɛ nie medase afei yɛnhwɛ afe apem ahanson ɛba no mu a ana Santehene ɔsɛtu odi kan ɛbɛyɛ Santehene afe bɛɛ mu ana Santehema odi kan odi adeɛ sɛ Asanteman no kyekyerɛ ɛno a ɛdin Asanteman no baeɛ no saa mmerɛ no na yɛbɛka sɛ Santehema odi kan nso baeɛ nti na
amama no de na wo ho dada enti na kokofu wo ho ho na sebe anya do Kumasi akonwa no na Asante akonwa no ye Oyoko akonwa no omo a omo bedi ade ne nyina ho na sifri enti na ohema no ho no ho kokofu enti eno no ansa na 1701 no ba na Asanteman aba no na ohema ho enti ono no de yemfa ne se no Asantehema Asantehema de free 1701 emra Asante kan amama kan omo bo mu a yese Asante aba no ho na Asante efiri enti de na ho no ansa na Asante beka no abo mu no oni nya akokusi amo no na ono na osan de ba 1701 no ono anso na no enti odikan ba ya ansa na 1701 no ba de baba nse 1695 hono no na ono ho na emu na Asanteman bae Asanteman ba 1701 na kire se ono nya akokusi amo no ono na Asantehema odikan ya ono kro no ane Asantehene Opokuare ya odikan no ne maame ndi odi ade 1701 kopim 1722 no de nice se metwase no de obeye Asantehema ne mum 1695 no nyina na odi ade sabre na nya Asantehema ja boame wo hase se yehwe Asantehene na yehwe Asantehema yi Asantehene bia yi ni free ayokofo abusuam ja wadama Asantehema nso yi ni free abusuam bia yo abusuam kro no amu na Asantehema free na Asantehema no a oyi Asantehene no oya yoko abusuam yoko no njichemu nkuma bi ewom yesa wo ben ansa na wahu enti omo di Asantehene na nkasa ne Asantehema ne de ezo omo free oyoko kokko mu ndi na jesa yoko no se kokko ho de a na bi fufuro susu wo ho enti oyoko kokko ena Asantehema free eno amu ena Asantehene so free merase ebusha yesua de na yehwe se de ma eko na some kai se brebi ti kantanka ye o kire yan ade yesua de no ka kire yen se kokko no wo ho boshen wo ho obubo ma ye hunu ba bia o mu nyina efiri isiase a yesua de obusha titubi kire ne mini ti kantanka ne din komo me den edikofi kakare ti afi yen hwe ja wadama enam se ye ka na Asantehema ho asemontin boye ne ansa na obedi ade abefa din na akona du yadom a otoso miensa no ne din ankasa na awofo de man no ene sei ono di amakwadu okay amakona du na se obedi ade no afa yo ebusha yenhwe ana se na pani edin na om de frɛ no kesipa nana panini amakwadu no ana nana amba no na pi wo fie ho ona na o pani ndi na pani yo me da se afi yenhwe na awofo hwannom ne na hima na Asantehema awofo yo ubusa na awofo ana yeze ubusa ne papa ne maame ne papa ne maame owo no ene Asantehema no owo a ono bedi na de no nana afie ko bi se wa mpem otoso mienu one Asantehema owo ho sisi ne maame ankasa owo no ne papa owo no nso ne fe no pani ku fifo fie ya dodo na afre no ko fie anase kewu na o carpenter ni yo huni maame de papa yenhwe hen na ye wo na ahema na ye wo na fibem yo afia ye wo no mu de kane no na edin se yebehu eda poten a ye wo bi ni ade nta omonta ntru ti ye ya na okohia ekohia sembia na asem na ekohia no no omo de eno aye ahumra ye wo enti ono no de ne ye 1935 shese
na baabi a yɛwo no ɛbɛn kwada so medan a ɛbɛn kwada so na abosomfie na yɛwo no ya ɛfrɛ Benyade abosomfie na yɛwo no abusua sɛ kantanka na mene na odi nkɔmmɔ yi yɛnhwɛ ansana nakona de wobɛdi adeɛ ɔbɛyɛ hema yi yɛnhwɛ ne mmɔfraase abrabɔ broni bɛka sɛ ne childhood life yo de omni sɛ kane no abusua na kwakyiri enti efie de ɔwowɔ no koraa ɛtɔda bi a nyɛ ɔno na ɔne no bɛtra wo no maame nua anaasɛ wo maame adamfo koraa wotimi ne no kɔtena nti ɔno deɛ yɛwo no kumaa bi no ɔpagya ne ho kakra bi na ɔmaa ne ne ɔne ne maame nua ɛkɔtenaeɛ broni deɛ ɔbɛka ne cousin nanso yɛn asante mamu deɛ yɛni cousin enti ne maame nua ɛna ɔne no kɔtena ɔkuro from saa ne maame nua ne yɛfrɛ no Nana Afia Kwadu nti na ɔne Nana Afia Kwadu na kɔtenaeɛ ɛkɔsii sɛ yɛyɛ no bra nti yɛyɛ no bra no nso ɛka sɛ ayɛ obi bia ɔdu mpanin fie so yɛ akyerɛ sɛ yɛyi n'akyerɛ nti yɛgoro no bra no a yɛgoro no ɔne ne nua baako ɛna yɛgoro ɔmo bɔ mu ɔno ne nua no a yɛne no yɛgoro no bra ɔmo bɔ mu no ɔno de Nana Abransa nti Nana Abransa no ɛne Nakwadu ɛna yɛgoro ɔmo bra ɛbɔ mu ɛno akyi na yɛ sɛ awareɛ yɛnya goro pɛ a na wadu awareɛ so nti awareɛ no ɔbɛware yɛ ne kunu no yɛfrɛ no ɔpani Kwame Boateng pani Kwame Boateng no na ɔyɛ brassmith ana ɔtomfoɔ brassmith no ɛne tomfoɔ ɛwɔ kura a yɛfrɛ no Amoaman nti ɛhɔ na ne kunu no kura a yɛfrɛ no Amoaman Santehima a ɔte so sisi yɛ ne maame mma ɛyɛ na ɔmo yɛ sɛn na ɔtɔ so sɛn yo ne maame mma na ɔmo yɛ num mmarima ne mmarima yɛ mmiɛnsa ɛna mmaa mmienu na mmaa mmienu no ɔno ɛne mmaa ne mmarima no nyinaa ɔno odi kan Santehima a ɔwɔ sisi yɛ Nana Kwadu yi adɔm a ɔtɔ so mmiɛnsa ne nuanom nyinaa ɔna ɔpani ɛna ɔmo nua no kuma a ɔwɔ mu nso ɔne Santehene sisi a Santehene ɔsɛe tutu a ɔtɔ so mmienu no ɔne ɔmo nua kuma nipa num no baako ɛna abɛyɛ ɔmo maame ɛna bɛyɛ Santehima ɛna ɔmo nua pani ɛna ɔyɛ Santehima sisi na ɔmo nua kuma ɛna ɔyɛ Santehene sisi ɔhyɛ yɛgu so a yɛhyia deɛ yɛnhwɛ sɛdeɛ Santehima ɔte yo ne su ɛna ne ban na ubu sɛ sɛdeɛ osi teɛ ɛyɛ obi a ɔdwo obi a oni no biara nim sɛ ne ho dwo ɛna gye sɛ ɔnyɛ kekakeka ɛna ɔyɛ obi a ɔpɛ dwuma ɔde yɔfo ɔka de yɔ ɛna ɔmpɛ ne ho Abroni kurom no ɔmo ka bibi sɛ obi yɛ unassuming kyerɛ sɛ obi a ɔmpɛ ne ho ɔmpɛgyapɛgya ne ho ne bɛti ɛnyɛ sɛ bi a baabi a ofire nti Santehima nti ɔpɛgyapɛgya ne ho ɔbrɛ ne ho ase ɛna ne yam so yɛ ɔmo mu ni nyinaa nim sɛ ne yam yɛ ɛna obi ayɛ no bɔne koraa no gyama ne nka esu ɛwɔ no mu paa yɛ sɛ ɔde bɛkyɛ sese a nti ne suban no bi no sɛ meda ase yɛnhwɛ ansa na broni ba no na yɛn nyinaa yɛ wɔ som aborɔfo de asɔre baa yɛi hwɛ baabi a wɔfi ne sɛdeɛ ɔte yɛnhwɛ ne som yo de omnu sɛ ɛsom deɛ broni maayɛ ne yɛ abibifo obiara som Nyankopɔn koro ya na obiara som no na broni deɛ no nso baayɛ no yɛafa ne mmienu nyinaa abom aka abom obi som
sɛdeɛ ne soma no wɔ mu dada ansa na Broni ba ɔyɛ na adeɛ ɛna Broni deɛ no nso ɔde baeɛ no ɛno nso yɛsa afa ka ho ɔno no asɔre a na ɔkɔ ya besi ne nyinaa ɔkɔ ɛyɛ Saviour Church na Saviour Church no onum no ɔbɔ asu no ɔbɔ asu a Christopher deɛ ne amount Bible mu din ndi Bible mu din a ɔfaayɛ ɛyɛ Ruth ndi Ruth ɛna ɔfaayɛ 1959 ɛna ɔbɔ asu na ne kunu ne nyinaa na ɛkɔ asɔre baako ndi wɔn nyinaa kɔ Saviour Church of Ghana ndi ɛhɔ ɛno no ne esuma na ɔmfa ne som eni agro na hima na yedi ne ho nkomo yi me nneɛma nketenkete bi a me wɔ hɔ sɛ me nko amete a me de gigi mani me de me pɛnyɔmbɔ me pɛ movie hwɛ na hima sa nneɛma bɛn pa na ka ɔno nko a wɔde gigi nani ana wɔyɛ de gigi nani Broni me ka sɛ the hobbies yɛ ka ansa na yɛba nneɛma a ɔyɛ gigi nani no enka hu sɛ asanteman no deɛ ɔsante hene ana asante hema bi ɔbɛba bia no asɔre titiriw a ɛda hɔ a ɛsɛ sɛ obiara ɔsante hema ne sante hene wɔ mo esi wɔ mo na so yɛ Anglican ndi no sɛ na wokɔ asɔre bi dada a ɛno nto ntwene ndi yɛ kan sante hema a wɔhwe na asɔre a na ɔkɔ a yɛ Saviour Church no ɔda so ɛne wɔ mo yɛ nneɛma bom ɛna Anglican no deɛ ɛyɛ santeman no asɔre nti ɛhɔ nso ne na wobusa ɛnɔma a sɛbe ɔde gigi nani ɛnwom ɛka ho aduane noa ɛyɛ ade a ɛno nso na ɔyɛ dada na ɛnom ansa na ɔba bi yɛ sade ba no sɛbe no wɔ adwuma a ɔyɛ nti aduane noa ho adwuma ɛna no ɔyɛ ɛno nso no ɛka ɛnɔma a ɔyɛ ɛde gigi nani Rasi tija yɛde nkɔmɔ twetwe ne nyinaa ɛbɛ wie a ne sa yɛnhwɛ santehene ɔte so sɛ yɛ wobɔ ne din a yɛbɛka sɛ wama nwomasua akɔ n'anim yɛnhwɛ santehema nneɛma bɛn paa ne ɛbɔ santehema na akɔna do yɛ admɔtɔ so mmiɛnsa di a yɛde bɛkae yɛbɛka sɛ santehema baa nneɛma wei deɛ wahyɛ mu kana santehema ɔbaa ɛni gyina bi ɛnso yɛ nyinaa yɛhunu nneɛma a ɛkɔ so ɛwɔ ne din mu mmɔden a ɔbɔ ɛma nkɔdaa ɛmaaya ya wɔnom nka sɛbe ɛnyɛ ne kasa kyerɛ ɛne eku a wateɛ ɔde boa ɛmaa nka bi a ɛmaaya bebree bɛsɛ nti ɔwɔ kuo ya ɛboa ɛmaa nti ɛno ɛyɛ ade titiriw a ɛgyina a egu so ɛkɔ so na ne mmɔden a ɔbɔ nti ɛwɔ nneɛma bi mu no nti ɛma asɔre koraa no a ɔkɔ no ɛde sukuu ayɛ sukuu de ato no Nana Kwadu Yadom Saviour School wɔ Bonwerɛ yɛde ato no wɔn asɔre no yɛfrɛ no gidi nkurɔfoɔ ɛno na ɔka nkurɔfoɔ ɛtɛ ho paa nti obi a ɔma ɔno ho mmɔden no yɛmfa bibi nto no obusua yɛde na nkɔmɔ twetwe no nyinaa esia na mu ma menka nkyerɛ wo sɛ ɔgyefoɔ bosome ne da ɛtɔ so 16 ɛne da santehena yi asi hɔ sɛ yɛde edi na santehema ne mfie enum ɛbra a ɔforo santehema adwa obusua aha ɛyɛ tete obi kyerɛ meden ɛde Kofi Kakare mene teacher Safo Kantanka ana ɛtwetwe nkɔmɔ ɛnɛ awie yi da bia maka kyerɛ sɛ yɛhyia wɔ ha si a na yɛ adesua brɛ ana aso menim sɛ nnɛ wɔsua nneɛma bebree mesua adeɛ menim sɛ wo so wasua adeɛ mpo wo nsua bibia koraa menim sɛ wobɛhu sɛ yɛka sɛ ɔhema a onsuai na mmom ahemfo nko a ana ɛsuai meden ɛde Kofi Kakare aha ana meden n'adwumadie ne nyinaa bɛsi na mo ne hwɛ a adesi